memo heavy. Yeah, Na pom. Wako man, I was way. Yeah, me adom. Me ho ya papa. Within. If I'm Achu. Achu Newton. Achu Newton for him by. From Plains. From Plains. Matabemena, etio. That's it. But 2016. Hono mukono. Na ya me ko galamsey. Ewo takwa. Nti hona me ko share by we bi. Na me ne hihye ho ifre ne Patricia Kumsin na oton paboa. Nti ewo mo na January mu hono na obesra me wasaman kese. Na me ti asaman kese. Na obae. Nti obetra me nchen saa be 3 weeks. Na okra me so okone ma me nchen ewo aguna nkwanta. Nti okoye no na ofra me so se na ne ho esi ye no asa onyem bisa na me say okay so onyem ombra na onsambra na ye check nhwe nti obae na ye check bibia na onyem ampa so onyem nti misa na say no pese me ne ma me di nkomo oso woni ma me di me si abotre ansa na wa fa be ma bi pen na ne ma me aya ma woni be ma ne ntemu atete nti me si abotre nti sa nyinsa ne nyi kakra ansa na me ne ma me di nkomo na me see you so waka sad no problem enti obetra me chance be 2 weeks ana osakra me so okọ back to Akango ho na owo enti na Valentine Day ya so na nkrofo efrefre ne so person moto ne manti so okọ back to Akango honum enti on the 13th February 2017 ana okra me so okọ haba enti okọ no ne niam agu dem ho asesa ni nyina ma ne ka ne bag baako ni niam kakra bi ewo mu na okoye nti okoye me frɛ they say me frɛ me san kan yiye biom me frɛ bia wa busy woton ade oso wa busy sa yo 1 week atwam na da be na obeba oso enche bi obeba nti me si abotrade na me prɛ me ho sa yo afi de me frɛ ne ho mfa no nti ofefefe dodo nti ontumi ba ese nti me si abotre na oso pesika na ma send ya ma no wo oso like obeso chese bibia ope bia me yema no bibia chese mi hu ni amenka oso obetwa ska na ma seniska obekọ hospital ma seniska obeto we bibia chese ope mi seniska ma no afede oso we se de ni night tata ni na nyina ayekese ntino anya de obetimi aba mi nchen wasaman kese bi mo na mi so no problem tena ho wo de mehwe wo so akọ se oba wo na ma ba ha behwe bibia wo enti yegusu kakra sa mi seniska sa bibia ope bia me mane ne sa afede aka be 1 month no wawo no me fra me sanka ne bio wo mo no nko no aka sa fra me ofra me bisa se no wo hia so wo wasanku wo ne nana nchen ti ho network ni ho kura ti se ono agi okogina network no ofra me ti sa de me fra na me sanka no na me se wo anya hwe ti ska opa bia me sene ma no eti mo me ntine nka biom ti da ko me fra ye pe na ofae me bisa so wo so hospital ho no na wawo wo den so wawo ema mienu ntafo na so eda nyame ase na me say no hospital bills no sen na kosi sen na me ntua oso me si abotre no mo ma ne bill bi aye yo na me so mo nyama ne pe on frame me no bo amane na me ma ni sika no see you one frame is ada na ma de asa the following day ade achi one frame biom na me am frame na me say na part na won oso ma ba fi na me say wa ba fi na bills no ye den tua aye oso hadi wa ba wo hospital ho pentin o munim ntino o mo anhye da angine nti 100 cedis penti wa tua na me say ade no wan kan kire me mpo na mama ntua nti ase ni buafu bisa me ne kasa ase ni buafu nti ade chinye na me ko sene ne 300 cedis na me sene ma part no afi de me so sa de me ne wo ma me nkasa bebia adu de say ye ba na ebe hu bebia wo o si mi si abotre it is a car name me be bomino me ntimi ntua kura me na de ka kura na o man be bom ya me ntimi ntua ye bra be hu be bia wo na wo si yensi abotre ntimi nua ba efre frin kran na so ye nkonko hia party be bi obi a na nko hu be bia o ne nto ne man koma no ye frɛ pata o si yensi abotre na ni papa wu ntino ne maame akofa be ma bi nti be ma ne pen asem kura nti o mu nyina da single room ntino ye ba anya de be nya ba bi ada kura se yembe dawo de be hwe nkola na nim ni akone ma fa sugar boy ti sa papa no pen asem ti o mu nyina da single room ti e ba hwa nya de be nya ba bi kura da o dem ho no na si yembe da wo de be hwe nkola na nim keke na niam ya to se de bro na di ni nyina bro na ekọ ayensi abotre nti no ono pese o rent down na yen aba nti yen ade na me prem hu sa e kan kwa na da ho twem na me so e ka ba nti no e kan ti me mehwe me ma nim ana
enti first week abesi second week e ba be wura third week when I catch say part ni awe dey afono me bibi bia wo bia ma me behu be bia wo na ne ha na me hu ade kro nti say ne wanka ade kro wudi sie me kire me ne pa me kire say me ya igbe no de twen na wo behu me ka sa pe na me cutting line no ona sa fra me biom ona say an obeka no kra kire me enti ebra one me wo ho no one be ma foforo sa wo ho enti no ana me say atu ni ba wa ti say wo de nyesa na koma be ma na wa ye din ana wonim say anya wonim na enyim ana wa mama boka wo hu sa be si sa mere wi ana wo kire me say anya wonim na enyim na woni be ma foforo na enyim sa na obeka kire me na wo de twen na wo be hu na me cutting line no lucky so oba ye nche no oba me nche ho no no na sister bi wo me dan na che friend ma Frida wo asaman kese ho a no hairdresser wo me dan na chi no ni mi pa oni na tena fie pen enti ho no friend ma Frida no say me pese me kumo ni nkola no enti won friend no pa me che wo na ni ame ye de ani hu dodo na ma Frida no friend me say achu na den na wo ye na me say ma aden o si part say wo pese wo kumo ni nkola na me say me on bisa ne wa ye o de nyisa akoma obi enti onka afide ma Frida na charge o si part so one fan kola na mbre achu a obi moja wo de koma obi wo hu ne ebe ye wo da chi wo hu ne ebe tu bodam no won hu say yes ho na oye din online so won ka se bi no cutting line no enti ho na me frame ma me na me bona ma ne so ma ne asi ni wona da bi say oh na party so sa na ye bobra wi ase ye tena wi ase yes a na me papa enso e frɛ me na me di party number na mo frɛ panzi abasa party won ka sa bi mu o de phone na ma ne ma me na ne ma me say yesu ye free hin ya bebom yi ye free hifa na free na yesu ya bebom yi no ma me ka che na oni na mo charge kura se part onyim di na me ba bi me free hin na ma be hia na me kan se me ne nyim ana so onyim o me nche na odi adwane akɔhye ho no tini na nanom omu nim se ono na nyim odi nyi se wan kofi hoda on pese me kofi o sine ne ma me subanye oni o mu subanye ti o bo me ka kura na sa na omu ye a omu ma na ware ba ko ni guye eti ba sa no na mi papa ni omu be kasa ya na ne ma me be te ase sa de a ye mbra na ebe hu be bi on entrance na asem de enu hu dodo eti ade chin mi papa ya hu bo afri afran place ba na mi wasaman kese eti mi papa ba no otwa panto na no so gita 1005 na wa fa moto afri village abedu achi aman from eti otwa panto wo panto no so na won say sky kita no be 1004 plus no sika na yira na ofre mi say achu ne asi ni o eti e ne den na mi so da mi so miniska o sika mi be 500 cedi spent e ne den na so yen frɛ ma me ne kan kire ne say yen tumi ba da senti da se e beba eti ho na frɛ part in line no ye frɛ user busy papa so frɛ user busy ye de lines ni nyina atra yenko obi a munnim ne fie na mo kwa kwahwe no se nyo papa sika kra na yira na mo ko otia ka mo kwa koduru ho no mo frɛ kra mo nya no ye nya no ana omudi ye number 2 blacklist ye frɛ yenko enti ye ba sa na papa se na ye de ye ntumi nko bi enti ye nja ne pema no na ye nim ne ye be ye enti yan fi omu bi mi frɛ ne bi omu so omu frɛ bi ni ma mi so an frɛ bi sa se na omu so omu ba kra no ade na omu medu sa mere wi kra da eti ho na papa be wuye yare bon papa no wuye na mi wo ho ti mi ho din na mi dwendwu ti mi sora no kure mi to petition na gasa mi bom pa ma papa saman se ni atu mi ni enti so ogidi ana woni mpa se nkola we media o ma mi nti bibi ansa na ya we akọ ni endi wo to petition ko gira papa na so da mi nko mi gira ho mi sora ho ma che bi o mi nim kase obi an ho na ma hwie nsa na gu abom pa afrem papa saman se nkola na media pa o ma mi hu nsa nkyere ni bi na ma hwie nsa na gu ho eti mi yesa no mi ho da ko be 3 years time mi ho ana ma Frida e frɛ me hairdresser ni no se pata frɛ no e bisa na sese me wo hifa na ntimi gusuti asaman kese ho ana na hifa na mi wo ana ma Frida na kyerɛ se asaman de mi wo ho nso no bebi amete asaman de onim ho ana party ne so hwɛ me de den ntino o din kola ne beba nti ma Frida ne frɛ me no se mi bɔ mɔde an frɛ party na pata asa anya dwen sakra so din kola ne ba nti mi frɛ party no ana be frɛ party no mi frɛ no ana fire o se hwan ne na me se emi achu ana se saman enti wo ho na ya mfrɛ me se ami ho pa na me mfrɛ wo no ai eden pa na me dia ye no eden pa na me dia ye no pa na me se den na ye no o se hwɛ wakonya accident oni nkola na konya accident e kadan ko mu ye wunti se a oni me kasa kura no o ayi impaibobia o baby sorry fee a oji ayare hwɛ enti onum koko 50 pesos kura onti me num ana bi so me nya ne bibia ye enti me de me sora me bom pai man papa se ne a to me nti ase mi hu se me no uti na wa fa nyinsen na ma hwe wa wo ka kire me se ene se nyinsen no unim ne a eye ne de enti mi hu nti no me bom pai man papa nti ne a to no de e papa saman na eye enti wonya adwen sakra no fa nkola ne bra na see you wate ne hunya to ne pa de nkola ne beba me see you me fra
ochena me fra ene ochena sa ma me ni nkola ni nkasa kro o mko school o free school ba but wo de send one picture mama me ni band mama to bi ma wo de si abotre ya me ya ma nyumri wa dada mi ma brempo wa bre ma bre mama ma bre enti e ba sa no be match mo honum mitimi dwen ho enti me ba me kura de wo si me tu ma dwen free pad na party ni wo ye de ehun bi da na oba wo ye se de eni humpo enti match mo honum me ko voter regi me gusu dwen ade ti me se ma dwen se me de ni ko ba bi pa so owu mpo anu owu na bibia to no ho say yes baby hene man kan me de ni be ko me de ni ko do so voter regi sa wo ye de ni me ya igbeni aka sansa be frem achu be frem achu me aka sa me ntafo won sura de won atachu mama won sura de wonim na wanka je so ya igbeni ana onim da ono ka se oti igbeni bi oti igbeni na se oti igbeni onu so igbeni oye fa osi ni papa e igbe na ni mama e fa ntinti ni papa wu wonte wonka na obedi hu agro no this agro wonte wonka wonte ye anti manya ni bibia na bibi so ma say we kura mi kokum ni kura ni ye bibi si kura emfa so oni so na mi sa ayi akramado mi ma mi kurom ho no mi sa anuane bi wo fam ti mi sa na mi kasa gusu se nkola ye mi mapa na mi pese mi ti wo munka na mi to anuane gu wie mu na epeti fam na ekoye na mi frɛ part no fae na mi chia no no jesu no se an on why na adwin se kura se mi frɛ nya de on kura be fa mi kɔ kura bi mu da nti onim ni aba na adwuma na fa mi kɔ na mi se onyankopɔn na eye no se an mi san se na nkola no won amo ne ma mi nkyɛn e won mfante na ɔmo ho ye de ɔmo se ɔmo ho ye mi se okay pese mi ni ɔmo kasa o ɔno de kɔmode no mi se ni ska ɔbɛma mate ɔmo kana mi se yo ɔpa he ɔso de ni amesa ni bi ante ɔno de kɔm na de no na mi se kɔmode o sɛn na ɔso be ma na ɔho na ɔbɛbɔ story bi kyerɛ me so ɔbɛfa be ma bi be ma na anyem no obi kunu abanyem no ntinyinsa na abɔ ne so nti ɔnwo ye ɔse be ma na firi kuma ase ntinyinsa na abɔ ne so nti no ɔpeduane a obedi nti mi sɛ ni iska no ɔho na ɔbɛnya adagye ne mi twitwi nkɔmɔ a nti ɔho na ɔbɛka kyerɛ me sɛ mmerɛ ɔba me nkyɛn na ɔkɔ nyina na ɔsa ne be ma foforo hyehyɛ hɔ ɔba wo nkyɛn kɔ ne nyina na ɔne be ma foforo sa hyehyɛ hɔ bio onya kokoduro kasa sam ni kyerɛ me sɛ ɔba me nkyɛn na ɔkɔ ɔne ɔbɛma foforo sa hyehyɛ nti onim ne anyinsa ne ne die nti ni ɔyɛ no na me sɛ saa ɛnyɛ saa boy ne kɔ ɔse adani boy bi na Mike na ɔne ne wo first born no nti ɔne adani boy no nti ɔse adani boy no kura ɔyɛ nkyina wa yiram na Mike no kura no ɔno so na wɔkɔ Liberia ɔgyan nkola na ma no hwɛ nkola no fitim no ɔwe ɔmɛhwɛ nkola no besi ne ɔmɛhwɛ ntafo no kura yɛ ntafo na wo hwe ho da wɔ sɛ wo ma no wɔse Mike ne nso ɛmɛhwɛ nkola no yɛ ɛna bɛma baako bi nso ka ho adani boy no ɔse adani boy no kura ɔyɛ nkyina wa yiram ɛkyɛ sɛ mo yɛ miɛnsa sa yɛ miɛnsa no enti woni oji wa ha sa ji wa ha oji wa ha sa ji wa ha ba anyi se no di firi mimi nkyɛn na odi dwane kɔ hyɛ hɔ na ɔkɔ boy ho na akɔji osako no akɔji wuji di tanyi se no odi firi wo nkyɛn mimi oji de pa mimi ya igbeni mi oji de ma kɔ ebisa oba ebisa afɔ no kura no mi bisa mo so mo hwehwɛ mu ye so mo ye mi moja mi mpɛ ɔhaw bia mo hwehwɛ mu saa sɛ mi moja nkasa na girl ne yesa no nti wona na nyem ye but wɔkɔ no ne adani na akɔda so no asakɔ Michael no so akɔda so ɔmo gugu so saa pepepe na ɔyɛ gugu so wonyem no gugu so first time obae na so onyem second time obae na ofefefefe saa mi gugu so kakra mo mi gugu so osi se ɔkɔ akosi odi sign wɔ hɔ odi second time na obae odi 2 weeks mi fa so odi 2 weeks ansa na ɔkɔ nti we ho dia wo gugu wa dia so a ɛna ɔkɔ yɛ na obi to aso ma wo obi kɔ to aso enti se mi frɛ na adwi nyina se wagye atum se nkola na yɛmedie na ma me ne wo ma me nkasa nso daabi ɔhaw kakra wo fie enti ne gye ɔmo sɔvo asɛm ne wie minim asɛm kora wo fie poten ɔmo sɔvo wie because wɔn pɛ sɛ me ne ma me kora be kasa kora ma ne ma me aba hu secret bia da mi frɛ na bre bia no adada mea enti se no ayi na adwi nyina kyerɛ sɛ ɔbɛ sɛ ɔde nkola ne babat ne ma me ɔhaw bi wo fie hɔ ɔne ne ma me ntam gye sɛ ɔmo di saa asɛm ne wie ansa na ɔbɛtumi anya kwan di nkola na ba nti ɔkyerɛ me sɛ ɔno te se mi frɛ na me se on fa mabusuafo pɛ sɛ ɔmo hu nkola no ankasa ɔsɛ mi gya santi ɔmo gye ɔmo kɔ gomu afa hye bi ansa na ɔkɔ boaboa abusuafo ano na ne ɔhɔ ɔmo aka ansa na me sɛ ɛbɛ sɛ ɔde nkola no bɛba so ɔbɛn ne den hu no ɔka kyerɛ me sa na me su saa me de bɛba Akoma FM
anaasɛ wɔyere pa fm ɛhɔ no baabi bi obi a wɔn bɛkyerɛ no ti sɛ ma ba Akoma fm na wɔn bɛkyerɛ no baabi bi obi a sɛ wɔsi yɛyɛ ni baabi ɔno wɔn a yɛbɛtumi abɛkyerɛ no wɔ hɔ na baabi bi obi a no ɔntɛ ɔno nto ayɛ obi mu ne pankɔ afei wɔahyɛ difoɔ me ha nyina me de aba no saa pɛpɛpɛ ti me ha nyina me de aba no sɛ mo hwehwɛ na kyerɛ akwan na ɔmbra ha na ye humu no kresɛ nkola no omo ye media na omo nya media so omo nya media e ka ma bɔ no hu nyina no watu aka na ma me na asɛm bia de na asɛm kɔ ti so ɔno kyerɛ me sɛ nya de me hu na kyerɛ kwan ti no kɔ watu kwan ni Ghana ha ba bia nso no isu Ghana number na ti wo so wa kango sa na ɔkyerɛ mo to pa bo akango no so wo simpa takwachi ho ba bi simpa yeah simpa a hyɛ mu ho ba bi ɛhɔ no wo hyɛ wɔne nkoda no